Abusua mo kware ba eye K Smart TV so K Smart TV no so awe de wo hwe no ya eye ye ko otumfuo aso eye asantemamu ya otumfuo de nsem bia todwa e de afa na hemfo ho kakra se na hemfo ne bi no ne sere kwa ono ne bi sere kwa na mo ne sere kwa kura ai ono ne huna na ono ne sere kwa nti waka waso wa wote ya wo ye fake ya wote ya bia wo ne mesere kwa no sebe mpanifo nananom benyam nananom benyam pa benyam nti abusua yenko na yenko ti eye otumfo so ditu ne nsem bi odi atudja fa sebe ahemfufuo ne binum nya atwom ne sebe omo ye mu sebe babia san omo de omo na ye papa no yenko ti nsem a kotokwa hene de atudja emra ba we de nko kakra Nancy. No be akoswa se na mutase dem no ye. Sampa ye kana ha. Se sampa ye kana ha yara. Meni munyina na ka ye. So na no ni ye ndara ade ka ye. Etia. Ye rem se men kwa na men kokko. O se he fa sa ne se o no kwa na sa ko sa ko. Sampa ye kana ha. Se sampa ha yara ya. Asem bia ye kana ha. O se asem bia ko to ko he o fa se dem na ka. Offense ye kana ha. So first offense ye kana ha. Sem ni nyina ye kana ha munyina mo ka ho. O se sem nyina ye kana ha. Wona na munyina sa tuman ene no ye kana ha. Edru se ho asem na ho de na obi atwe no. O se ho asem bele na ho de ha. Ye hu obi ha, obi atwe no. Ebi kura fa che ko kika nsem che nipa no. O se bi ko fa che na don fu ye fa ye sa ma no. Sa ko ka sam che so o ba sa ha. Etie. Ekoko nso ba Yo. Ekoko ba nso a. Yo. O se ko ba. Si ke da e che no hu ni na. Nipa mo ko ka nsem che mu amore eno ye kan wa nso ko mo nka hwe che. O se ni pa mo ko bo po. Na se mo ko ka sam che o mo se be brawo ka che che mi no wa tie. Sumo bua. Kwa na ba ka bi a che no. Etie. Mo no ko ni fika fo yi fo. Ko ni niama na mo ni asa tuma ho. Etie. Mina na mo dia na sa ye de ye nka ho. Se be brawo. Sa ma je chire ye. Ona se be diske ja no. Ti ono kwa nka. Mo da mo fa ho. Na se be niama tuba ko bia ti mu ti dia chama. E tira ho ma sa tuma. Di ko pum. Ti twa no. Anam e ti ho ma ye. Sa tuma se be ka ko mu ma se be kunudie e tira ho besile. Ana ma wo ye ne. Wo ye no. Ani no wa ga ye. Na se be ye fun. Achame, ye meka na se. Nanan mo dia so amen. Se na mo de diske ja. Eso. Yom. Omo asade nyansa ni tumi bi so asama. Se be ja no. Se ke ja so la mano. E se ni nyansa ani tumi bi so asama se de ja no. Omo se membra me ye adwuma ntime ye nso. Se be na so mo na ye adwuma. Also so be de kura ni se be so asantuman. E no na be ye. Etie. Na nipa nyina se asantuma aduru ha asantuma aduru ha. Yom. Yani ani ye hihye na. Odo be go. Yom. Se ne pe ni na se be asantuman. E na aduru ha. O se mo. Ni na asantuma na da wo. Susu ni ma na da wo ma. Anamo se susu ta da chi. E na susu ta ba be aduru abi. Ti ba mo se susu na ma no ni aduma. Na wo de na de boa. Yom. Asumdue ni everywhere, no kura ni everywhere. Jean se santuman, ele ja no de asumdue no everywhere. No krodie na bo so di. Ya no. Yom. Yemfa kuma pa na no kura nyema ni. Se na no ka chu ni ala se biara. Yemfa no kuma pa no kura. Santuman be ja, o de bo nyom no aka mo ni lara. Na me ba ye bedru ha mu huni. O se oba ye enfie de rusu na ebe yi. Muhuni, oba ye bedru ha. De na tete. De na pansam, muhuni. Ade ne abedru muhuni, muhuni. Wa na mo ha mu huni. Se mo na mo ha. Muhuni. Me ba ye nso mo hunu. O so ba ye so. Muhuni de bedru. Na mu yi ma ya na ye den. Se dan se de plan. De wa ye, ana ma da wo ma. Muhuni na ye na ye dai. Bo ni ye.
Long. Was what Papa in that sassy. And I don't answer me. I said, one challenge. Abusuafo edini yesay edini ye K Smart TV and K Smart TV no so amotion ya otumfo se dito be o nense won de atudwa na o se sampan se mo kan no menhia no mo tena so mo kan nsem bia mo nyina tena se kase bo kan ofen so nsem nyina e wo honom menhia wa na ko mo nyina mo kan no mo nyina tena se ye den e kan sa asem no nanso e ba ne se na sebe ehu bibi asemi ba pe ana bibi si pe na o mo nyina atwom na se o magya ama no de da o mu di e kan sem tese ahemfoni bi kura se otimi e kan ahemfoni bo de otimi fa kire o kan sem kura che ni pakro no what ya se e ko ba bi si wono ni what ya se ti sebe enema e koso asante no ahemfoni munya very careful na ade bia mo ye bia no sikadwa eyi chiri nyina a kire no e wo asante memo wa konya no nti munya very careful ade bia mo ye bia no ma wi sikadwa be bom wa be bom ento ko jisika ana ko jinim ko kanse be ko jinim ana ko jisika munya very careful pa e wo asante memo sa ansam na e koso ahini ewu nsam na wo kan wasem wi a bibi na mo chiri ki kansam na ye ne ma nje munya very careful ma wi ya sikadwa ene mu bedi mako ena kotoko hene ade atudwa ade mama no e bia me kasa se me se he otufo wo mankofo bi kwanti ena mutu wo mudi nsamfo ayefofo no bre ti ahemfi ho no mo a otufo wo mo kwan e mo mu nkwaji sika emfiri wo hene bi kuro bi ho obi ho no obi to asase na oni na to wan ba ba mi nsam bi no otufo betu eno tire mo mpe no omo ho no ne sere kwa eye na na pia nyina mo ne na sere kwa cause ọmọ akwan ma oni nkwasi asem e wa akonwe na wodi ya santimam untimi nton asase ma nipa bia miensa nan ana mienu o ti wo betu afra akonwa no so ọmọ akwan ahina wo ne langard nam o ti wo betu afra akonwa no so ni nyina otumfo wo hwesa na mani nyina enti na bebre support no bi mu cause wo de no kure e na wo de ye aduma no wo no ti no wo ka asem a wo se court bi antimi na no kasa na because oni de wo ka akosie ena asem bia waka bia so onim tetete nsem bia no no otumfo wonim okwasa aba waka bi onu ne wede waka akwa kusi mate nti mo a mo ti wono na mo de mo se mo de otumfo okase na mo de atuse okase na mo ne nye fine no bia sikadwa etwe no ene mo bidi mako nti mo nyina mo na mo ka mo nsam de enko menduru wono ma ene ibehu sabe who is who bebe ewo han menhia wono anso wono ma na kotoko hene dia tudwa se eye odwura afahye no watu ahyeda o postpone di kra indefinitely like when you ahyeda foforo kra o ma fa de timai de ntia ma o postpone ni nyina na wa hemfofo ni bi bisa se na ebetwa odwura da bai yasie na ahema awie die na o si da bi amamra sa ka amamra ntresa otwa wasie oba ahema awie ni otwa se asantemanya asante hema foforo yenti kotoko hene so bra yenti John odwa na ye ka asi ye betwa na afi yen emma so John so na no mre ti abi ono to nse asanteman mfie be se dwa na ni etwa dwa da enti be se afi o skaso etwa dwa na nso se be na ima je beto munti brepam no ho na maso ati ta fi de dwa no etri maso na se chense nda no mehu se na nan mu pi ni mama ne nti ma men kan sisu no mu hu de nti ayenye o se na nan da se ne se o hu se na nan be ya cha ko na so ache na so asante mamre ni amane yenim se be nyama ye se ye na no yenim enti so o trase na se papa no ene de mamre se do no ana mu nyina hu yenti ayen twa dwane sa abrewa wu no je se me ye na yi misina nam nam ye na yie na me de na konwa tum wie John Esra sana afi metimi atwa odwa se yen twa dwane se abrewa wo se o nyane sia na mu yen se na mu wie am se na se de yi aba fie nyina no kotoko hene wa kampo no ye ni nara o ye se be na yi ma nyina ene se ma se wo ni ayi wi a obenai ma ko nya o puno ko nya tum puno ko nya tum na se ko su wi a ansa no a se da e be ye dura no ansa metwa dwane wa za asante ma wo ho afi nanan mu so nkonwa di watena so bia wo se wo ho no nam de ko rempe akoye di abanti
Jom. This is me winning in our son, my treasure. Said, "Oh, I said, I'm a year put a kunya. Sabi, Coram Pay, Koya Made, now the proof of 2 years. And son and the same also with you. I shall not get chat. Sunday, my was a mamma tears, as I said, Yo, as Antiaman and a question, and I'm repeating Kunyasu. I said, I'm sorry, I'm someone says, there's a chance, a quantity, so I'm a baby, so enemy. What one year, Busan, every better dry, better one, and was a son, and I'm with him. Said, I'm a pass saying, because the one or yeah, to house them salon. Pepe, I know kind of pepe say ya or see ya asante him afro. Na ahemfofo afiri mu no ma kanyina hwene esi omu nyina sana obedi odwira because ahemfo ni bebre on mu ni mo hwe ene o kan so pet time bi na woni wo trans mo chechire mu ni mu sua ade e fa akonya na asante amambra mu yi pa so mu sua ade bi to mo na mo frefra ntoma ayem pompom fe kukuruku na mo no zo mu ni mo hwe wonna mo kabro fa kase enzo oni mama mre bia te otu fo kan ze ba kra no mo sua ade ai se mo sua ade pa se mo sua ade de fa akonya no ho cause sabi akonya de sawa ko school ko ndimi akonya awa asante me sanete nti wona akọ school na ne si mo di asante akonya na se akonya bia beba bia obidi ta pepe eti abusia eye otu fo se to be biu e na yekoti ne bayo e wo K-Smart TV so na no first and no K-Smart TV no subscribe no like no comment no share dem out friend bi here ahwe de amame ya